sente ne Nyansapo ye kukura krakra ne se mfidie na ye de aba bepiem e wo menhyan boboa no enyina ene se kro ba ko a na dodo na ye de na nke kan se Sekyedumase enne ye nya ne nte se kro no se din no enye Sekyedumase eye Sekyedumase na Seko City ena adehye busun a won mo na akonwa eto ye be semiriti awayi wo munyina akọ apamaka won mo adwene abọ ho na won mayi odiadefo a enne yie wo ba na nananom awie bibia na abosomfo yi pamakwa mu a waso afena mu esuaye se Sekyedumase ehene emare mfi se Sekyedumase akonwa no eye abrempon akonwa ewo ehonom timene mo kasai apatase ena adehye busun a won fi oyoko a eye dodo abusuan mu na asante akonwa esi wo mo na so no apatase ena won baba abetena ye twenye ekopem se ye befre owura yenya ne nte se ye de ne abranse adehye abusuan de ne ba na obedi ade ni din eni owura kwadwo kwachi a wonya mfinhia bese adusia enso na owo mma enan a emu ema mienu ena mema nso emienu ono na nei adedi ata na chi enti wote apatase se kire nyina ne se kane na nkasa mi nkon se yesisi dua bese nan ena ye de bre ede aguso ni nyina ne se ye de mankwan ema abetena se de boaboa ho ekopem se ebre beso na sempo obi wo akwan bi foforo bi a ompene se wutumi di ade ma ne ye ya aha no otumi ba na obetiem ema ne ye amane sa na ne opemso frɛ na akodu opemso anim dia na se utiri ayeya ne sa afedie wahenie no eye akwama sa pepepe ene yira kwadwo kwache ene ne dom wono 20 Nyansapo yenso yatwen kopem se ye beba befa no na obekɔ na obesu awie ni nkonwa din no so no ye de beto ase na ye de amamo ewo hono efo sa me se wo hwa Sekyedumase nananom adehye busu a wono ba ya wo mbebo yira kwache echi dom na afi waso afene mu esuaye se Otumfuo brempon Sekyedumase ehene ono ena sese wone ne dom wo motwehia se ohwe nipa wono maba na ene ade wo munyina de dom eba aba betechiri ameneni nsuaye no etimi akonkan kama na se de yenyina yenim no amamre ene amani mu no ansa na ohene bi na akonya bi to a obenya kwan na wakwa kopie ne man hene obrempon anase eye sante hene ankasa anim se wo suaye no efre bibi apatem nti apata no ena yabo a wo mu ete ase ne satete wono ma ka be hu senka ye ebre ene yesisi nua eguso na wono mu ete ase a ene nsachira ye nti no ene yabo kanopia wono mu te pata na se ni nyina akire mu a makwan ama sabi kro to se free samre ya ekopem se nananom befre no ama owure yakopie mu ewo opemso animu no se ebia obi wo asem bi editia na anu nti akwanya no anase mrama kwan se obetimi edi ohene a ewo se otumi kɔ na afie kɔ ka ho asem nti kopem se saa mre yi nananom befre no mo obekɔndie obi a wa akwanya bi otimi kan nenso no ofira na kowura opemso anim dia na yese ene wo saa akwanya no atosini enu nti ena wo mote apatase a nananom guso enche ebeba na ya baba befre na afeyi no akwa akoso afenemu na wosuai aha Nyansapo kasamfonyizire bia meka cho se aha ena ubenya amamre ne amane de enukure trodo no ya na wa subscribe no wa share no wa like na de wadwenche so ato ase edi amame owo na si afro iti amitiri kwanfo mitiri mema so mitiri akatachie so ofefre ni agwo na mo panini mo faso kotoko do da Nyansapo mu na Nyansapo ko mo di o 24% kafa si ebu bi aka babu kebie kekua ko odumrafo a woma brawo babu kebie to bawo babu anamadewa amafa mu ado Appiah baby afapania baby aturo said ye mekan na yeguso a ye nenem mu adehye abusua na ena ye ne wo mu eguso a edidi enkomo na masa aba me maame no mu atwa ahia ho ha ti maame ne ba ko mienu bi nso ni nkomo na afi ye nko ye nim ho maame wadaroma udi ankasa pa de sei efreme abna kwadu maame abna kwadu onso ka oyuko abusua wo Sekyedumase no mpa chawani ekire say cheyasefo na efa na say adidie no fie na ewo mu no ehwa na mfiri se akonwa na eye cheya akonwa wo yakonwa na nkasa no ye nana no a wode bae no ye fre no na najima ohwa
ebra poku tintin ekọ ekun wo eye tachiman nkoranza ho no no na ye nananom no mo kuro no ne efre na aseche ho na wo mti na ho no sa kuro no so aseche ne di sa mere no na ye aduana efo na na edi ade enti eba se wo mo ye santenhene domo a ekun no kotia o ma na wo se ye de o mo ba eye Kumase no na aduana ni no aye fre na kasrama wodi na konwa na ma ne ba odi ojima dina na ejima a wo ye yukuni wo ka cha ne se wodi ene dom no enko Kumase na wodi o ye yukuni wo kwa nya ade ana na santenhene sabe obe ye oden obe yi uti afiri enti jima no a eye akasrama ba no wono ene wodi ye nananom edi free eye aseche edi omo ba Kumase eba na santenhene ho na santenhene eso mbedu ha no ena eye ahenkro hene se menuanom ayokufo de a ene me ne wo mo ebetena nti yedinkan ekokotena eye ahenkro na ye kire se ye kuro mu ho mbema no efira seche no enam ayrohudie ne ekun ne ayi ni nti nyame ne nipa anim ne se na omutumi twa kakra pa omutwa so ane ye didi pa nti ahenkro hene na edu mre bi no akacha na santenhene na buo no mesrewo me nkrofo na wo mobile na ka nko a ena nana eye ya na samre no eye nyina su hene kan sewo me ha ma omomra sase ni bebre ewo ha wo omomra ti ekoye na ye ni ye na najima no eko no ye so okoto adum dia timpam che okro no enye dumasi o enye odum dum edua dum ti so mo koto odum no na nsuo bi nso da ho nti o mo se bi no mo ye no na o mo se na na ye seche ha na ye ntena ase ene Sekyedum ase te mesramo sankyerafo enye Sekyedumase da bi da seche ha pra ha adum dia no pra se na ye ntena ha yi eno ne Sekyedumase arefo yese wo de won saka abrewa nana na wote adoma nkomasem wei eye Adam nko asem eno oba panyini guso a wo sekyere mu na wo sentemu no akirikire mo piepie mu apapa mu abo akedi ama ese koku akohomesika na da bia ye ka kirem se eye nyansapo kasafo nyini nko aso wo hwe hanom na akore ba bia amambre nyina no ebesei maka edikade a kire se eye seche na saa odum no eye dum eno so wahu adum dia enti seche adum ase Sekyedum ase Sekyedum ase enya sem kwetwa kwa maame wabomi abakwasem no ama mene mahwefo enyina yani beje pa say we eye education a ensentwofo ne titiri ye di ho fo pa e ho no no nti mesramo enye Sekyedum ase da bi da Sekyedum ase na eho no sa kuro Sekyedum ase ne die eye na najima oyukuni ba wono ena wode Sekyedumase kuro no ebae ti na santenhene sania na sam kire no wa wo chichiri kuro na kuro wo enti ekuro ewa ayokofo a eye na najima asefo a oba panyina na wo ho na efrede na ntibia enti obia ofiri sa afie no mu de wo ye ntibia sini na yesi ye nananom bae no eye chi asefo ba bia omotena first ye efre ho pramaso enti se ye na obi kan se ne ye pramaso fo ne yewe a nananom se ye ntiase se ye nyina ye bae ne ye betena pramaso na abusua ne nyina no na bia na obi akobo ne sese kakra wakosi ne enti ye nyina no ye bae pramaso ne ye bepui ti ye do so no na we ko ha meka e wo beka na ano ye ba afie hai obi ka bibi se ye fra bibi fo twetwerefo nana besra ne nso masa asam no memfa ntodwa na mafidi kase yesu nipa nyina nte ase ese sabia so sabia nyaado ne ye nipa bi a ye ma no ne ho ofepa ye kora ye ho nso ye nye gya ye ho si wa hu enti no sane ana ye nim no edu emre bi a Otumfuo esuma eye ne nkrofo mo omo de afenako eye enkura wo mo no sabe wo mo som santini nyina akode na boade e de pere no na ye kire se me na baako na baby a owo no be ma na wo ba baji ayi no no de kan ne se ye nim de esi ye nso me na no e de boe ko fie se be ma no ba no sabio
so abɛsi ne post ɛsan yo sante Hene ne awasomani ɔno nso de afena kurukuru ɔbaa no wɔbɛsi ne wura sɛ mekɔ Sekyedumase sɛ mekɔ yɛ gu m'anim ase sɛ bio makɔ akɔpɛ anaa makɔto ɔbaa bi mu na ɛne yɛsi yɛ mɛfa yɛ mmra bɛsɛ wotie ne yɛ ha paa ma tie paa nti yɛsi yɛ mɛfa yɛ mmra sɛ bia so sɛ bia nyaado yɛ baayɛ no deɛ na yɛgye yɛn no yɛnya yɛka sɛ yɛmfa sika puduo sɛ anyɛ san so deɛ yɛmfa yɛ mmra Kumase enti agya yɛnya sika no na wɔ se yɛfa yɛ nananom ne yɛde wɔn ba ɛyɛ Kumase nti wɔn ba no na wɔn nam twetwere ti twetwere Hene no wɔ hɔ mmerɛ hu na ɔse bo no na madɔfo ɛde asɛm na atom to wɔn ka asɛm nyina na twetwere Hene yɛ ɛdɛn ɛka na yɛ bɔ yɛn a yɛnya no twetwere Hene ne tua ma yɛn ɛna wɔyɛ ɛdɛn wɔne yɛ nananom ɛtena hɔ yɛntena hɔ sɛ nkoa o sɛ bia wɔre yɛ nana ne yɛde yɛtena hɔ ɛna ma yɛ kɔpue twetwere na nyɛ sɛ yɛ nkoa ɛyɛ twetwere yɛyɛ ade hye kan yɛ nyinaa yɛ fi prama so hɔ na deɛ ɛbaa yɛ nanan sɛbi wɔanyɛ agya ne ho na deɛ ɛbaa yɛ no sɛbi yɛanya deɛ yɛgye yɛn atua no ɛna ma twetwere Hene ehu yɛn na ɔgye yɛn ti twetwere hɔ yɛtena hɔ yɛ nananom me nana afi Appiah ne ne nuanom nyinaa yɛ wɔn wɔ hɔ na edu bra wɔn ɛyɛ ɛdɛn ɛyi saa ɛka no ɛde firi hɔ no ɛna wɔn sign wɔn akyi ɛsan ba Sekyedumase te me kai me nana pensan me maame pensan deɛ ɔka kyerɛ yɛn ne sɛ wɔn ba na ɔyɛ ababaawa yɛ nananom ewu wɔ hɔ nkasa nyina wɔn so aba nti ɛnɛ koraa wokɔ a yɛ wɔ fa binom wɔn da ho wɔ twetwere hɔ te me pa wɔkyɛw yɛn a yɛkɔpie twetwere ne yɛnya nkoa yɛn nyinaa ne yɛfiri prama so yɛn nyinaa yɛyɛ adehyeɛ baako enti sɛ nkyerɛkyerɛmu bi wɔ hɔ a koraa yɛ nana no koraa ne ho ne sɛbe nea na yɛgye yɛnya na me yɛkɔpie twetwere nanso ɛne yɛn nyinaa yɛfi yɛwɔ Sekyedumase maame menu bewie ene de wabɔ ya Adam nko asɛm na ensɛm a wo kan yi a wo kan ya na eduru ba bi a ya na de ha adwene sɛ nkyiri ma no maame mo kyerɛ nkyiri ma yi de na daachi bi sɛ mu ni hɔ a nkyiri ma no ankɔyɛ wɔ yeraba de ɛyɛ no korɛ paa saa asɛm wei sa wo bɛhwɛ a wo hwɛ Sekyedumase stool affairs ebedu mmerɛ bi ya nananom ma no ba yɛ ne na yɛ fie na yɛdi mɛma na paa wo hwɛ wo nsɛm bebree enti yɛ nana baako ɛyɛ no no wɔsi owe ɛne mɛma me ba bɛɛ me ɛntere konwan yi so na sɛbe minya mɛma ɛwɔ fie a wɔn agye wɔn ade wɔnem so sɛbe yukuni ntumi nware yukuni ma ne nyɛ yi nti na ne kunu no yɛ aduane ni nti deɛ ɛbaeɛ ne sɛ wɔma ne ma ne bi sɛ wɔn nhwɛ so edu baabi no ɛde nyamfo no ɛne yɛ konsɛ konwan no wɔn de Emma Sansem where ye di free 1945 ni history eda ho. Edu mre bi me wofa. No ye sofo Presby Synod Clerk. E here so obegina bedwam ha. E wona na pokuware anim. Na woto history nyina. E mo bi kan say ente na sofo nyina di ahensem. Mesra mo kɔ Bible mu a Naboth. Ne nananom agapade a na ye bobeturo. Ebra ohene Ahab ka say wo gye no. Naboth ka kyerɛ ne sɛ mentumi mfa nananom agapade emfa mma wo enti mesra mo so obi ho sɛ bi a obi bɛka sɛ bi a na wo yɛ asɔre panyin na wo yɛ sɔfo mesra Bible mu Yankopɔn wa hyɛ yɛn mfa nananom ade a yɛde agya yɛn no yɛn to ntwene enti asɛm we yɛde 45 yɛde 47 yɛde hwan de twa to kra last one na yɛde ɛyɛ opemsoɔ ana obi a ya ema na nantwi a ene wanya ne ba bi kuro ya yefra ne ntoman na nantwi ode no esi so a mefa ne se be ye mfie aduonu de na nantwi tena so a ene no na nantwi ensi anamu ena edu ho se ye de no ebe enti no ye tintim enam sa asam ne nti because abrafo bua ye be ye mpre no ye bua ni nyina so ye bua ma yan ayokofo nanso de bia no ase ye pe na obehu na ase na bibi pese efunya mu enti history ne de ya kyero ni nyina book na bi wo ho a obi a open hu sani ada cha na de bibia ya kyero a wo mu ebehunu tini abensu kra ye besa de akoka ho e mo kyena no obia ye mena ye nananom nyina afa wo mu atiase ba bia wo mu nti efi aseche enkoranza memu bunu memu ani yedi bepue
ɛyɛ asantememu ekopie Sekyedumase oyukuni na najima ono no chichire Sekyedumase man ti Sekyedumase de ayokofo ene di ade mame yeda ase pa ene nchimu ade amay menso medase Nyansapofo onse asane enu ano onse pono enyansafo bowie a yesi obi osa ye badwemba ene hu se de osi bonu asane ti mo bo nyansafo no bowie a na ye no ye sane ne badwemba yeda ase pi enti se ade enim se ane mo na wa ha ti ye frɛ amadawroma na mo ne yakɔ otina arefo na chese eno no oba panyini baako ena yene na akɔbɔ nkomo no na nokwasem Sekyedumase a chese Seko City enne abusua no ayoko abusua no emu abakwasem amamre amanne atetesem a ebi ye afutusem ni nyina na oba panyini wasane mu na ode agu ho ede amaye wonyansapo kasamfanyi so yankasa ena menemo kasa yewura oyoko abusua won efri Sekyedumase sedi ekro ni dintie no ye kan Sekyere nene Nyansapo ye sane ne badwemba kwan so ama mohu se kro ni din enye Sekyere eye Sekyedumase na ayoko abusua no wo nyina abusua panyini ene ewa hayi owura akodwo kwaache a ene oba na wabeso afremo so aye no abe Sekyedumase ehene no aye Otumfuo brempon no na abusua panyini tie ni enkomo kakra nana wadaroma Nyansapo kasamfanyi so ni ye ma wakwa baba mejo so ra ba chona umpomoti se yeho adom ye nana wadaroma udin nyina ankasa de se medin de na osayekese a otoso mensa Sekyedumase oyoko abusua panyin na meye wo Hene abusua panyin na mesa ye ohima abusua ni nyina royal family no na meye wo abusua panyin ayese nana nye ni paketo asa ntimo hu ba bia enkomo ni freba nana ye nim se akonwa to se ya ni tituru no abusua panyini a wo fie no ya na ade so an na fom saa kwan be na afa so a abusua dom bebre yi munyina amadwum atimi akọ bankrum a yenti ho ha bia ene yewura kodwo kwache na mode na base o meso afrem nso ane de sabe pe na o kanu no se abusua no de akonwa no ye fie de ayamamre ni amane e wo ho se de ye beto ya nananom se de wo mo akire yen ni sabre se de ye hu no akonwa na beto a ye tim ehunu si ye shada point ni pa bebre beto a ye tim hu se ni pa we obetimi aboa abusua na aboa wo man no de bia basum yewura nti we no ba sa no anko bansa nam na hima nsem kakra bi ode ba nti ama ya bre kakra pa enu kan wie no afa na abusua nyina ma mpanyifo me abusua panyin ne abusua dom na nanom atankonya ne o mamu nyina esusu se bema kodwoko ase no esusu se ye de ne betena konya so a obetuma afa na ofatu na abaso abusua ne o man no ode bia basum yewura ekoba ne se ya ne titiro wa betena apatamu se no ya na se hu kakra wo hono mo nana unsuro se ebia obi beba no aba betia mu obi be de se kan bia ya kan awie wo mo betia obi ho a na onim tra wo mo nim bia na wo maba ya kirem de wo man tia se wo mo bedu yewura anim yewura so a kirem a kire wo mo nti se se ya enne wo be so afna mo so a kire yewura nde ehu bia anim suro bia anim se wodi abusua nanim ama ntoto ye bia wo se bia wo se me no America me ba Ghana ha 18 July 18 May akonya nsi nti penchen na doson ya mintimi kan wa se ho be nsem bebre ba man sia se me dia ni musa 10 months ni afa na nyame ne nananom ayi puma kwa mu a ne yi be ma koyo kwa chi se busua ne me ma me no busua ma ni nyina ne o man no so wo hwe ni padom ye ho ya na hu se obetima boy kwa bi so nana yeda se pa so me da se bebre abusua yeguso a nti oyoko abusua no adehye abusua no opanyina otua ano no da no ewo Sekyedumase na yene ne edi nkomo na yenwura mu ne hwe eya na enkoma nyina no dodo na ema no na ya na taso wono mpa ya na da bia ye kan wuji dwumadie na wonya oba ba ko na eja ono nso de na chita ama na yese wawia ne sa yemunwura mu ne hwe mampanyimfo ni bi na yede ba ko mienu bi eni nkomo na wada ma Nyansapo so ni ye ma wakwaba ya eja me pa che wo udin nyina de se
Pacha ye frame Abneje went ya de owura yire. Abneji went ya de owura yire ene ne ebenko bonkomo. Na wada mu akonya to se wo fia ya na ne titiw no kakra ye de ani ehunu ya ne ma no mu no mu bi hadwen papa ndenso enne ye hwe sede mu nyina mafa mo ho ene ade etachire ya na chese ese mo de mofo asopa na Ya fo asopa ye nije na ye ya hohoahoa ye nyina aka abom nipa ye peno no ene ye fa no ese we de chinye bia am se da ma ho chinye bia ansa da ma ho de makoma so pe eno ne ya koma so pe Ewurade adaworoma ena ye nsaka nti ena ye wo ha yi a same na nate apatase na mu nyina mote apatase a ye twen se obeduru opemso anim na waso afene mu esayi bibi foforo bi bebom se obi se mabetie ma be ye wonwa pa won menye ne se bibi abetumi abebom e kire se Ewurade ena wadi ye nim ayi ni panama ye enti Ewurade nso ye na de a waye awi owie ye na Otumfuo nso ayi afoaso enti bibia entumi nsa amebom kamia kwese de abusua panyin kan ye eno ana me nana nso ka yenhwe ye nana ba ko nso ha na mate ma me ne me nana ba ko nso ha ye ne no enkowie ne no no nso eni enkomo e wa ha ma me wada ma na nso udi nyina de se de ajob ne wa oyini ni ohini ni na ese wo de onye ni paketo ohini ni ankasa ene ni wo adwa bere wa ohini ni ene neebonkome ene na ma me wo de ani je ndem se afira wo center papa mani aje pa nyame atie me mpaibo ofa ena na teso na Ewurade to no nsafrani na wo be hye ofa na ya me de ani je ne mpaibo ta na chi boni chi dom se Ewurade nka no ho no mo ano na de obeye enye yie pia ohini ni benewa agfo ohini eni benewa ena yene ne ebon komo no yeguso yene mu ai nyansapo kasa mfonyini so yesa ne madwembe da bia meka kire se obi se wosene ne a wosene ene ntakre hunu yete se anomako rebrisi amawutu a ne nsam mojabum yayesa abo asansa ye fa amamre amane atete se mafutu sem na yatu ye de akire ama de wonim ne ne onte ye no so wono so enya bi ahwe e wo horom yeguso ebre ye de yentime ne nana kwadwo eni nkomo esanse enibra aba enya enibra ye kon na emumu no ahenie mu kon kopem so obeso afrem beso awie no ebrema kwan a ye nana kwadwo ankasa ebedi enkomo na afi no yakoa nim nti yentra so na yenkoa nim afi munse abofo efiri opem so anim a yaba abefa na woko nti nkakran kakuma bi na kyese wowram na wakopiem ewo opem so anim a de edi ho no won beto so e ma refi se ko wura opem so anim a na onwie afi enachi dom bonkum nifa akom ateame ene wo mo ka ho nyina meche feku maako be se edu baako e wa santemantam ekodumienu no obia besere bie am kire opem so se obesere won man kwan na won se bibi nche no ede afutuo ede aka ho na ne nyina kowi a na nwie bafo kata beji Adoma Sekyedumase Asemba ma Yewura atutu bibia se munya kasa ne se bonwa na no buja panyi ni oba panyi ani ko na so fo nyina ani o mo de she bai mebe se Yewura ni ko si apatem ana de apatem san e bai esre so ya ba munya deden wa Yewura ki asa da wa Yewura na wo Ebenezer so ya man we do want to be a fry before we know no before the baba ni na the baba ya man di newi then all we do Obeso so ya man I'm not going to go say what did happen you know about to Sekyedumase ye two for 7 years anu na udi be sai na upa na udi ni dia na no anu na upa na hwani ye dia no na sa do akọ ntihwani ye uba iso minisanya ni pan na no bi wachi ebi ani wachi ebi so bi wachi we je uba ba ye ohene o uba do man ni nyina no
enti kanu se obi ayo nana enti ka omo nyina abata ho na asundwe na eso nya edihwe to no so wanyi Otumfuo adam agu sa oyima ane abusa pani ene nananu adibanimu aba personal city bincho Araja over ahi enafo obekoi ukromafo ene otumamfo obema ho aye ogini papa kini e fra ogini enti weru nyina ba abotre na wo mu so benya abotre no aye siesie ne nkabo mu ne kuro na tumpo na monyamba ha ebi abeka ewura daruma penifo ne na ahema afa amane ne amamre class na ba esro kujatina manesi ni bincho Papa ojide se Sekyedumase o be peja papa e ko kase na ponto so koso ti oyire ne ho a be peja na ni ma ba ho to Daruma o ba panyi ne butu apanya e ba ko no mo ni atare chi dia ba ne so no si bincho Yo, Antwi. Oje kan jo so wo fa Boasiako. Osuri papa. Ose ka no de o afro wa o de hui. De bia o ne ba. Ebe so. Se ne so bia o Brazil o da ko boko no de so. Yo. So ba e so o tinani o me ne ko se ke ba so wi papa. Yo, etie. Se bra, o te se, o da do kuso no. Yuma ha de pa. Yo. O se san se, wa tene ya de. Yo. Se o san se, o le pasa no tu o di po ni die de sumwa. O ba sa temo ha no de di pasa de fa de papa. Etie. John, c'est le missing crapet, n'a pas de erreur, mais quand on a dit, on was not a walk, didn't know this. Young, c'est how so, Subanqua, I want to say, oh, je bien Robaho. Young, so for the amount, the better dear, the one ultimate can say, young. So right now, no dear to amount. Yeah, we'll pay one to us house no so. So no they are we go so bra. Yeah, see you will do that. Yeah. Say church there. O show no. How so we now we up bread ba. Yeah. So no they are the issue. Yeah. Yo. Also for the chance now from the chamber about the Dikuta who did come up, Kafias in the so that Abba and do so the say. Yeah, for some by yeah, the fun is so. Yo. So never hear we never of Pidano. Any now. Yo. Or say, Mammy, or the double Kusui. Yo. So no, I don't know. Was it the day we did a trap? So a trap on my brother. Says I Mammy, you don't know a trap. Or some woman never looks at you. This always that. Said about when you don't have when you go to him. Yeah. Yeah, or so about the social competition. A friend of what come on, what's it? Yeah, it's so maybe and to talk, that's it. Come on. Yeah. Was it catch is a woman, but so Brazil. There was a bad son, but in the house. Yeah.
Yeah. Was over from a yes, Mamma, and look myself. Say, yeah. Was over from a yes, Mamma, look myself. Come to dream. Sekyedumase and audition was that. Never move from Kuyanis Mamma, and I'll have a book so. If I'm a yes, Mamma, look myself. Yeah. Sekyedumase, the best of the soon, said the father Sulier. Yeah. Yeah, said the local child said. When you say review, never more review. It's also where that's what we very good. That's a some good contribution. Also, very is one or two good. Yeah. Also, some of bra, we did. Or the results are not with my. Yeah. John. John. Sempre que vamos colocar sobre você. Sanjene, ela não pode só. Ela não quer sair. Vou ver uma casa, ele dá para o mal. Gabi, já Sanjene pode só. Não sabe onde. Você sabe nessa vez que você vai se alo. Sabe pepe, ela não vai só. Do bem. Já, yeah, and you was up for the girls who would say, Saba Pepper and Lucian Butler. Yeah, that's it. Was a control. Yeah, so look at which a hand time. Yeah, to be you would see there. Yeah, on Pahama so on prayer said I'm away. That will be on prayer. Yeah. On peut dire, ce soit ça le bon bien, John. On est dans le cadre, nous sommes aussi au ça. Bien. On soit dans ce moment où vous êtes. Elle veut dire, ça veut dire que d'ailleurs on paie. On John. On sait on va se écouter, on va se ça. Ça va quelque chose à vous placer, nous pour moi. On se peut de Koujanon Appiah, et nous n'avons qu'un seul livre. Bien, et c'est le cas de Sohan. Boasiako. Boasiako suivi. Madame Santewe, Péga. Encore les gens. En tout cas, il va catcher. Faut que vous ayez un moment et tout sur le ciel. Et vous fassiez le milieu dit son pont au souvenir. C'est de là on va saisir du positif et du laquelle il a choisi. On se met ça, on se fait au jour au bras. Au bout de vous, il est dit marche. C'est vrai, on peut se faire payer un moment de Jésus. Aïe, c'est un ennemi à utiliser. Là, on a tout force on paie. Le moment du tout, un entier. On se met pas plus tard, on va le faire. On se fait moins de quoi c'était pas ce que l'on. Pour faire le coup, on va le faire. Ça a le y'a toi sous. Ça te dit les gens ça. Vous ne pouvez pas y être dans les gens ça. Mais là, même vous voyez. N'a pas bien, vous n'avez pas ça c'est vrai. Vous savez pas ça voilà. Non, mais on dit que on va tout prendre notre vie. Ou enfin la filiation, elles sont de bas à Boulu. Manager. Ça souvent. Et Dieu nous croit Appiah. Toi sous. C'est la nation ça. So there will be no catch. As when I take it, I don't know the show. But I can't remember that show, not about on what's that. You are so moving. We shall say, I don't go them, 1 or 2, a show. But that's the figure. Oh, what to? And it's not to. I tell you, you can be so right. Otumfuo kanta kɛseɛ sɛ me nana ne nana adwuma a ɔdi kan me nana ne nana adwuma a ɔtɔ so mmienu me wɔpa me nana Antwi Boasiako ɔsompa a me nana no bɛsom wɔ no me
and then Boasiako, and maybe better to us. Say, man, some power, the 2 times here. For Sammy, acquire niggas some a woman, and Bubuano and my any asset to us. Sekyedumase, as Sammy, when he know what done it to and when we are at this year, we feel or you call a bushman above the night, not woman would be at the 4. I mean, there was a few more shaman. Come, and Mary, if he said, or you 2 for them, or no, and I say, you was up from a share, acquire niggas some, I just want to show now, Odi Asa. Sammy, some a fee and a Otumfuo brempon, which is Sekyedumase. Bemme 10 gram to kama so na ono na nitim edron kakra ewom ohwe na flo ho so emi ewo so edron kakra wom afei na bemme yi odumunyamfo kama wono so waba betena se na sede amamere ne amane etie no oba beso afrem na wusua na nanom ka we sire bi ma sibitre na afei opunso makwan na ase bibi che ni wie esoa wo sa wie wo so na wudi de na betena se bia afei na nanom so beto santene na wormo aba abechia wo maako ni nyina no eye de ma wakwa aba ye de ama obrusu anom ya sache okomu de aka kyose waba atenase ade eye osom na wo ba na ade aba besun siketwa enyam ne bia ka opunso Otumfuo sekitu a wotoso mienu ne bia ka santene nyina ene ukuro a ye friend Sekyedumase kura ye kan ye na nka dodo na ye nim se ye kan Sekyedumase na so enne abakwasem ene amamre ne amane amaya tiase amyehu se kuro no sa ye mfre no Sekyedumase ne mum eye Sekyedumase eno enwa abakwasem ene muhu ye se Nyansapo kasa mfuni ya bobodna ye sane no badwindom kama ede amamwa ya kire mu kama baabia wonu fre na wonu baaye na wonu mkoto ye se sa odumdua no esi hono eno nti eno na wonu nananom ekire mu a we de yen sekye ha na yentena hanom eno na eye Sekyedumase wonu fri ekura ye friend sekye a eno wo akyemmemu eno wo nenam ya wo de ba bepie mu e wa asante mantem ha wonu koto se odum no e wo honom no so ene yen sekye ha na yentena hanom nti edin eye Sekyedumase sede mate no e wo Nyansapo kasa mfini so bafoni Now bless now no man bless you. Now I'm taking the name now I cannot go about ask my boy never know. If you're not afei ena opemso kakran wono so aduru hanom a wo ba na wode ne nsemu duru na basa kese no ede ato ba ma onnyamfo yi ne nsem na afei wakyea no wahye ne den na wode ne din koma kan se waba atena se e ma akwaba e ba santemem e ma remfi se Sekyedumase akonya se medical ka no eye abrempon akonya odimu e wo asantemantem aba
Enti Arrogance me so hwa akoye ni se afei ena Sekyedumase ompon ohene awo no mo wenya sesia we de enkansuo kra be ne aso na pakemu a nana afro atana pakem na se de na meka no wo hwe be matenten gram wo nyamfo bi a ye de ne aye ohene obrempon no bi Otumfuo obrempon a oba be soma santeman a na kese enika akono keke se de ade hye ni nyina de anigye abom de osebo ne ntontom emma ne ma nyina edi achi no ene aye fepa wono ne aso na pakemu a ye de ne ekwa ye de ne etu monten so se de da bi e ka kire mo no ya ye kejebi eda foforo ye se mbo se brema kwan a ye be kɔ na nankasa na ase na ye ne natena se ye ne di nkomo na afi kuro na bakwasam yie pa no asachi yi mu bi e wo ha aha ye Nyansapo subscribe share na like na fo adwenche fa to ase e fa